adom ene ahumobro ene onyamekopon ede adom ye wodi frusro ede abedom no mienu e na adom tine na so ti ase enti ye nam nom to so ehire awrade emmanya midin so etuntum nyame sanse oni ye na dinuye David says enye awrade ene wo ye na fa oma Israel ka menu mienu so ye ka se enye awrade ene wo menu mienu afa mama yenka eya ton be wano na fa nyunyam emerate ye wuhu na eye wo seni da so yin asa ye wunna mu na ye wo se bias bia pawo no ye nyankopon no de ose bibia ni wa ontumi nye wo ye nsentwani nyankopon wo ye nyansambo akwa wono na wo so ye ne trabia asase ye ne nazo tiaso wono na wo kasa mefo so chi ye di bible say wo bie na mo kasa enfama po ya so tie no ye nyankopon ni wo ye hu na ne ho ye wanwa anadwi wodi kunim waseni aneso enti me no mienu ye se kunim defo bia wano na esure bade anadwi yo nyamia ye ne kase nyamia ma ne nkwa no emie na no ntontom nyankopon anadwi woni ye na dinu yie Jesus yeda wase na wotu onyankopon na kwa osedo egwama inyomsa eradi nyakupo arina sutumfo ide oyuma yakasi yeso
bia ni wone wo se wani ye free ye money ye kra money na sura wudi kronko ye boye wase koto so no wati afifo nya koko wani ni wachi nya me bia ni wone wo se e ka sa kronko ni wasa fawade wa wadi kun mama ye wa wadi kun mo se nya me so anadi ye na wase ye mo ye sura wudi awade ye nya koko eni miam ye ni die tumi e ka wo Kristo wo kumo awdu moja jini ya mumu ya fama to fama ya se ye sura wudi anaju Amen. Oh, hallelujah. Amen. Yeso amen kasia pa wo ufie ho. Amen. Ena nwumre ye mo wakwa ba biom eba Cedar awa dwumadie ni so. Ebere du se ye jai akasamu no ede ma yem papa. Ne onyankopon ede ne ye adwuma ebre ne ebre ano. Ene da biara da. Na nyankopon ede ne ehyira ewiase. Nyankopon ede ne ehyira abusua ene emusua bebre no. Ene owo fiduam ha se obema wonso wa ye nhyira. Owo fiduam ha se obehye nyankopon tumi no ama na sesa enema e wo abrabo mu. Na enye obi ase yem papa Bishop Albert Sackey Kwapong Daddy ene enwumre ewiase nyina ayedin Ghana nyina ayedin obia etwen awurade asem afre wo nchen ye ma wakwaba Asofo mejo so ebru. Amen. Na mopo motisan awurade adom ya ho eye. Ma memfa akwanya nso na menche Sompa TV ahwefo Sompa radio etiefo wono wo Facebook ne YouTube ne nyina me ma mu nyina ajo menem se obibia mo ho eye. Yes. Ene eye midweek ene ye okuada efri edadwada ebesi ene okuada yi enye ni penyina na anya ne senia wanya ni se Ewurade ahwe wo so wawo abedu sabere na chese Ewurade ne wo adini. Yes Lord. Ma men na asempanipa asese or the social issues no abegu na wa handle baton no ediama Cedar hour efri sabre kosi se no ndu bebo de on Cedar hour embom na yen sore Ewurade sene ye no ya yembom enche nyame asem na yabom paye na onyankopon na wahye ye bono se onimadwonko a odworo ye ho. Yes. Ase nyamusuo de obema ye wie papa ni enidaso no nyankopon no de enidaso no ebeba. Amen. Sabre de phone no na fro bi na obesum fro bi na ka chere se nyame somafo no nyame akoa no one ni team ni nyina abedu na eneso so waba no pabene so se nyame mfa won so ma menumi no yanso so yanya adanse ma menna eye MCR ase se senia insio ne mframa ne weda no we titiko radio titiko so ni nyina mu ye dundum light ebo mia obomode chinchime fidie no se baby bia wo hye na wutie yen no onso so obehu ye wo Facebook obehu ye obetie yen wo radio ni TV no obomode an se ye di atwaguo no obomode ama wa hwebi nyankopon hyira won meka systematic press aye system azuka bema osika eni dodo no aka ni nyina mechiachia mo na meko enkradia na meko King David wanene Alex no mu nyina so boy twuma wo MCR ho nyankopon hyira won. Amen. Na me bo hwe kotakwa ne botem hode a eye takwa na meka DJ King me mawajo na menimsa ohun ye oboy twuma sa so na meko eye nkuransa eye DJ Papatos ono so oboy twuma ho papa nyame hyira no. Na techiman so na brother Philip one ene juma ye foni nyina boy twuma me boma che link no una waje sa okra no nkwa na sane na asem se yen e Daniel chapter de enim Cedar hour ye ba insema ye de bra hwefo ne tiefo ne se ehemfa na ye gya no mo enyankopon no ewo nyame na wa hye ye bo se orempa yen na orenyaw yen Sompa first service ye hwe nyankopon ho de ni nsencheni a oda na de ewo Misrim asase no so se ye hwe ohaw no ba enko nyame ma no so ohaw no ko Misrim ni na tra nkonya
ne mezemfo no so na bebe bia Israel ni bia tie bia no ohaw no benko na adentina se de ye bre so de ohaw no ekọ nyame mba so ekọ wona onyi nyame ni wona otisumu han manyina ohaw no ekọ won so na wotwe awira ho sem se eye lecturer one ni ti omote omoka mu kyerese awira ho sem ne se yese kwan yi o parking po a wo hwe se ne ka kese akotwa fa won so omunyina eda social media kranana de ya me ya ne se ebia saafoi omo na omo hwe busuan bi omo na omo hwe yire bi omo na omo hwe mabi enne dey saafo no enu aduane abo ebusuan sa ohawe atowo no yamamo yakọ ene hyeden eno ne ebisa se nyankopon wo he o se ye difri o de ye beko o de ye beba ene kamia se nyame mfaye ma enko faye ma biom eno na Cedar hour ye de abrahwefo se he na tete atempo no wo bebe bi akwampa no da bebe bi atetefo no faye onya home e de mo kra eno e de brem nti boso bia ye yinsemfu abako na ya ka ho asem na bosome baby a yedru ya brabo mu akwansede hindrances of life nyoma esi nipa kwan ebi ye yade ene yade ama obi anka na asem ene yade aka obi atofom yade aka obi aboafo obi atofom ama ene esumadu nipa awia was that's answer so esumadu abusua bi amane ato nipa bi hallelujah amen eya panelist menemu na eya adwuma no enti yabo mu se ya mo jesu na afie mu fo no so omo so agi chapo no so kwanya me ahode ne tumi no na eya adwuma hallelujah amen enunti ye bisa eno na Cedar hour ye de brahwefo native ne na hintansam kase na ye de brese ene nipa nyini nche biom ene yade no dawson nipa timi ne wo breso aba ene owuo obehu nipa no pa ebedo anwumre no oni ho obehu nipa no ho de ade beche na wada ne yarefo ene efrehe fa onyame na wa hye ye boss ore mpaw ye na ore nyaw ye no my god nyame na so oni ma adwun ko odwun wo ye ho no sa nyankopon no wa efri sa obre mpoko si December sa nyame ahu bobo a ebewie wo sai eno na ye kanfo rade ama sa nyankopon no se ni ote nura no ene ni okira no on sensa otesa da apem enti ye nhwehwe na akwan na ye ni so o se ye kwati na asema ye bibi biara enye yenko Facebook na Facebook no na ayehye na wono wo ho no ye ma kakra ye nchiachia kakra mo omo adwo me hu se abeta to fake mo egira so enti monya den mo makwaba emaye Bishop nyame on shop ye Facebook no so ayehye eye Aisha Dauda so Elizabeth Menu so Root Asamoah so Root Asumani enso so eye Benis Japan so Inshraba so omodoso bebre na wo Facebook or so set ebeto so ni Sika Jonathan Taylor Patrick Medicine Sunday Junior Jimaima Osei Jimaima Owusu Afriye Otidapa Nana yaw ejei beni boate yaw so ene yen esom e Facebook wonum edp ye to so e YouTube no so a Portia Osei ene yesum Suzy Danso Blessing Amwa Edith Amwa Yatra Janet ene yesum Sergi Petrovic ene yesum Angelina Prempe Angelina Fuku Abena Ejehiga Amwa Jessica Jemfi Zinabu Amedu Safo Samuel Amwa Dokas Rosina Apia Boache Ernestina Gomez Insuraba Adua Boachewa ene Charles Osa Berima ewo YouTube no so a one yesum sisia Sabrina mon shares link no ema foforo so enhwe bi na ontie bi yenka Mark chapter 5 verse 18 to 20 Marko asempapa tinum yimudon wotwe ekosu aduono no yentie nyankopon asem na osi kuduolumu no de anka homone ewo no so no sere no se obetena ne nchen nanso o ama no kwan na ose no se ko fie wabusuafo nchen
na kwaka nneɛma Awurade ayama won emobrohu a wohu no kyerɛ won na osi mu kɔɔyɛ no na okofiti ase ka nneɛma kɛse a Yesu yema no ɛwɔ Dikapoli na ɛyɛ won nyinaa nwanwa. Amen. Hallelujah. Amen. Ene de die na me pesa me ka kira hwefo ene nwumre yi. Ene nwumre de yesesa Cedar awa no mu kakra atwe nipa adweno asise. Ene nipa ewre ye afi Nyankopɔn. Se Onyankopɔn ye bibi ma nipa re ye afi. Ba bibia nyame apagya nipa ni bi. Na Nyankopɔn ahu nipa bi mɔbɔ. Ni mbobruhu na Nyankopɔn aye nipa ni bi no. Se nipa di adanse kura no ɛha no. Na ena me kai wo say adanse die so eka kwansi dia esi nipa kwan. Se nyame ye bibi ma na wa anya nyame kronkron na Nyankopɔn wa hwe ya onye bi ma. Eno na ema Moses any Aaron went me uncle do bosh asase na so Nyankopɔn say Moses wa anya me kronkron on my name. Enti na no Bible say nipa bi a na ahomone ahye ne ma na odabo damu na ode konson akyekere no na Yesu kotwa mu ho na Yesu ye no mobrohu ade etu ahom no firi ne mu na ode ne ho no opese ko ne Yesu ebeko say Yesu ma menka wasuamfo no Yesu ma men so bag men so bag ma Yesu si no kwan say ma me no wonko na emom ko wunchi ko wabusuam ko ukuro mu na koka niema wahu anyame ye nyina ene number 1 number 2 ne mobrohu no a Nyankopɔn ayewo no ko ka kire wabusua na chese Nyankopɔn no hye yense de oye bibi ma yen a say ye di adanse eno ntina Cedar awa ye ba fidi kasie so no etoda ne ye bie adanse atum say de Awurade ayama no frɛ na no na ebi frɛfrɛ nkran ebi frɛfrɛ brochire ebi frɛfrɛ takwa sunyane kumase nkuransa tachiman edi adanse bre Awurade etoda nso ade Nyankopɔn ya na solifia no ye bobi kyerɛ fi sɛ fia da bia ye mpaebɔ kɛse wo Cedar saa so na yawada bia so eye counseling fra no pa no nsia enti ene dai yankoti adanse ni bi fi sɛ Yesu shab abrantie no odo so ko sha ase e wo Decapolis. Decapolis means 10 cities na kyerɛ eye nkura kɛse du eno sha ase ko ti adanse de bra enti ya me bi sa wo a wo hwɛ me a wo tie me Europe, Asia, oman Ghana mu ti nyame ye bibi ma wa ya otimi di adanse ana Samsebe efisa okan Revelation chapter 12 verse 11 na o se onam ogwamani moja ene nipa ma dance so ene edi otwa so enti adanse eyo Nyankopɔn akode samre yanko MCR na yamfa dance kakra etwagu wa solufi ho emra enti MCR why kradwa over to you bonfa dance ne bentum na ahwefo nhwe now your mommy say the penny and the baba so yes and money dey do now so when you come for this Cedar your papa every year some practice every no on your Cedar now the and Cedar it's a for good year when you come and dance here the into all that catch and home and anything ya the other son and fin na 13 upon winner or something no do action into your way and say anyway emergency say they never call hospital into omo ya dey call hospital check na omo say omo san fa no mrefue omo sa dey ko bi omo ya say afedie na bu hanu nyina na lungs and then the bu nyina ayekuro adan ya wonya TV ya dey hallelujah sa do free jina ha na odi adanse a ediam po Nyankopɔn animonyam na yama mi say le banie ana ne baba nso no na esa ne mani mienu ye jina wo nyina na waso Nyankopɔn de Cedar ya papa ebepie Sompa TV no Awurade no onya kese da
na ne din entena da esan se onno de wanya ho adanse ene sen o se be se June mu ho ne bai aye adwuma ne ba ba man one obi na aye adwuma ye ensuo company omu twa pure water saa nti abrante twika na omakoyi supply ni ade saa na oye adwuma nti June mu ho na abrante se omoka na sei nti oda kakra agye na home na ni te ya yade abeso so ne mfe na beti ne kon no nyina osori anu obu ahwe nti de omo ya ne se ene we ye emergency ti ade ne be call hospital nti omo ya de ne call hospital check na omo so omo sanfa ne mrafie omo sa de ne ko biom a yese afei de na bu hanum nyina ne lungs ene ne bu nyina ayekuro adan a wanya TB yade chese doctors for ne kire say according to results ne say TB no omatena wa ma na didi na fa ni nipadua nyina nti say 50-50 so obewu ana obenya nkwa tina ano aye dene na brantie say within 2 days no na no swati a chese wo hwe na enhwe na de beye ne say from June wa eba obowa moja oto ahoro efe ontimi nidi Bishop adia otimi dia ayede kenke ice kenke na no so de odi ya nchene kom saade no enti o ma me say anadu 2 anadu 3 anadu 4 na akwa iprekom abrantie ahomache asem na oka ahomache Bishop anadu pa ahomache na osu disa unya ice kenke de mano na onyame nchade ya ma me si no follow Sompa enti o hu Cedar na Bishop ekasa Cedar hour any first service no say there be said we diffo yi awurade nam no so ye adwuma de metam me be ya to kem na me de na ko ba bi a owo no hallelujah obu be pia mu ani aye God of possibility the di kan kura our afi 2026 and what the abrant and be to akira to de no ko wura kona ba bi kura because one person obe be nipa no bo one pa driver ni a ne one ne boss ayi na we twi ka ayalfo no ti ko an se ne ba ne no and that hospital mo se ne bo ayi kuro and that so no to kuro ba ti what is and na bishop bi say ayi ho ba ni ma mi yi ni ti ni ya ben so te no that is su afa dia wa wo aba adofo abrantie ni su already photo na da so na wo wu and na wa sorry aba nkom awurade na age no ma mi su ofiri akọ oya abosume mi ansamu ani abrantie enwato na oko back to hospital no omo si aye omo wan wasa abrantie no wato no na ekuro na afa ne ha ni nyina ewu omo wa biem odi aduane bi asamre ne ho aye dia otimi kwa adwuma otina ha oka we si na Mami si ne bay oyin krapan na TB aye tuberculosis no the most dangerous disease ewa bomu ba akopɛ eno no enti doctors cry say WHO at the abase obi yare bia ni no no yan support no a ba bi kro mo de ma free because ye kasa to a wuntimi nto e na ye den a ebeku enti sabrante ye tima free na doctor approve say ekuro no kwa aye wonderful edi panti ase. Hallelujah. Amen. I am a country where wow shamia o tie me say ohaw ne bi ho a eya anamotu ohaw ne bi wa ye mfan tenfie ye wo honhom de na ye wo honam de te sa doctor for no ye honam de no wie a wan tu na mo so wo sunsumo de na wan hwe ya won so obeye obituary aw be abrante ne gina ho no osu we say ohwe ba bi okuduru ye Jesus senya brade ne ba mu a ka enne ka yesie no my God enti ye hye program na odehye bi wankasa ohomfa wa eye afa dropping to anamo na bawo eye this year ya de ne ye ne last year 2025 June omwa enko this year your first program February God of possibility prayer festival February edition no na mo de ne be pia o se na me de mensa ato ne ti so se twere sem so bi yare a yemfa yensa to no so we de mensa to no so me ka kire media fansa mo fan
camera na capture no na oni o maame ne na busuante ne beba ne ho ato no se me hu se Erade eyi yade no ho no so yare wo a wo hwɛ me a wo tie me nso ade bi a ayɛ den Jesus Erade nyimfiri ho ma wo amen do kan amen no enye ho saa ma wo amen me hye nyame tumi se efie ho adwuma mu ho bebe bi a wo hwɛ me bebe bi a wo tie me me hye nyame tumi se wo so wo haw no Erade ma no tunko amen ba wo se me Erade da Erade asim yes nkwana timi yes answer for Christ me da onyankopɔn te asefo ase papa me de Erade din da wase bebre woje waje me be free ne yare mpaso papa ye ba akwa no yi nkrampan kura o onama no waye sei afi na misuo tinsuo na ene wo behwe me dem a ye de bucket de ye aduane wo di dwale ni nuru a wonnom ne ntan na aduane nyina me de besiwa o se Cedar shira so ansa na me ba no adi na arahu sam kwan se da woto afi no aye ne sese nwu ye se na misuo me se akwasi ada wo te hwe ese da me kwa me na mo nsuo no na me se enbonyam nka Cedar nyankopon achese nsuo na ye bosom pan with TV ni radio no so no eno ma gumi dem se si egumi TV am se me ni wopra na tam me ba na me ni wa me so si wo chese Cedar nyankopon papa ye ba tanka si a be se wo de akwasi untimi mo mpa ile bia so TV ni si so papa no bompa ye ma obi a woni no if you obokra ma bi so me ma me so te me so me free attachment abo 5 am se auntie 5 abo sorry obi a mfa na fidie nto Cedar untimi mo kra Cedar na ne ma sofo no omunyina bebo bi ama wanya nkwana so afa dance e de abate se de me ne me ya ba apa ya de Erade ni da munyina se Erade na ye amen praise God hallelujah Bishop Erade yankopon hira no onyo kese ya maami si odi adanse na ato afoforo so gidiem na ye hu ni se onyame ni pa wo fie ha no se ubo ni din se Erade wako a wodi ni ye adwuma nam no so po amempo a Erade be fa no so ehira wo aye bibia ma ene se wase ba abosome me ensanie na ohu Cedar hour no obi a watetie asem mpanipa e wo Sompa TV nti da ko de otie program ni wie ye no ene o se sofu bi nsu di yeso a oba eye Cedar fo eye Bishop Kwapong no se ene obehwe o fe otena se share program ni kakra tie wodifo ye num asem o se adanse a ekoso ne se de papa isika se de we nyame nipa ampa ma mi tu anamo be wura dam ha oba o se ei se ye wodifo se e wo man Ghana ene hai na me ba ya me pai bo praise God Mami si waka na enche bia na ne baba ma wo UK oye adwuma hanuma na ne ba ne friend mama adan a mechi kase eya me ya se me kwa adwuma akra me ntimi nya adwuma ma book appointment at hospital ya hwa me first one second one still kase no edaso ya me ya epeni me enti mama pempai bobi ebo mama na mama ne say da bi me hwe osofo bi ewo Sompa TV na baby I want the baby I win Sompa TV me so me new phone him I want to go YouTube and on Facebook enti the man say make sure photo no media na de be my enti ma me hwe dey bi papa ba TV so say an wo na phone twa say kre na da so no didie sam na make yo ma me twa photo yi and wo de send na ba no o ka chen say Kofi wachi na yo ya na fa phone no photo no e fa to wachi say hallelujah wey ejidie na abrantia no so yesa wo ye ne da baako edamieno edamiensa na chika sa broni aduro entimi asana abrantia no wo ye ne den ayese wo ye na chuma Bishop Erade Israel ma mi so ka wey ehye wo Yankopon animonyam mama de Erade ase papa mi da wase ida wase pa fi se wa Cedar ka bi sa ade we nka bi minya timi da wase e wo de wa hallelujah mama me de woni ukru no ma e busia ne hye Erade nsa Yesu dim Erade nyimu firi so hwe don bia Jesus e be ba ma akwan mu Erade sa mama adanse mu adanse yes so Yesu dim amen amen your born in semino Erade ma unfa da hallelujah
Mami su odi adanse ahye Awurade animonyam. Na ne nkaye mu ne sɛ ɛdam ha ya ɛna Awurade yɛ nsɛnkyerɛnne kɛseɛ ma na ɛno nti amana ka dam ha ɛbɛsi samre. Na ade bia so ɔde bɛto Awurade Nyankopɔn anim ɔnam ne diifoɔ so ɛyɛ ma no ɛne sɛ ne baba fa yɛfunu a wɔwo ba ɔwo abranteɛ abɔfra abɛma ɔsɛ baabi ɔmo teɛ na onipa bi asoma abɔfra ɔno ankasa ntwa akwan mu da akora no nya akwada o bisa maame sɛ no wɔ sɛn maame no ade mfie sɛ 11 years 11 years ɔnya akwada na ne nana no soso yɛ baako pɛ ne baba no ne ba yɛ baako pɛ ɛna yɛfrɛ ne sɛn obi di one cedi man no sɛ kɔha kɔtɔ adeɛ ma me akora no twa kaa kwa no ma kaa bɔ no wanka agyi owu amono mu hɔ akora no wu hɔ a enti ɔde ne baba no baeɛ na kyerɛ sɛ ne baba no soso ɔkɔ n'anim wɔ mfie mu kakra aso meka kyerɛ ne sɛ Awurade a yɛsom no aka kyerɛ me sɛ ɔbɛsan akyɛ ne ba no bi wonderful enti me ma asafo ma no nyinaa sɔle gyina hɔ ɛma yɛbɔ mpaeɛ ma no sɛ Awurade de ba bɛto ne yam ɔkɔɔyɛ kakra nyame de ba akɔto ne yam ama wawo ba ɔde akora no aba abɛdi adanseɛ ahyɛ nyame de nkɔnkora no monyam. That's right. Mama wasɛn obi kura aka ho me boy. Sɛ wanyam wasanyam ɔno nie ɔno ogyina hɔ o ma bra fa ofuro kɛseɛ no bɛfa m'ani so kakra na memfa bɔ wo nsɛm wana ka kyerɛ wo sɛ de atamfo agye afiri wo nsa no onyame ntɛbi mfa bi nsɛm bɛgyina wo maame nkyɛn ɛyɛ to anamɔ yes tie me wo a wohyɛ me a wotie me ɛyɛ to anamɔ ɔhaw bi to a ɛyɛ to anamɔ yes ɛnyɛ baabi bi ya na yɛfrɛ Awurade a Awurade gye yɛ so baabi wo a wofrɛ Awurade a ɔgye wo so Cedar asafo yɛ Cedar worship center kasa bia no ho nipa mpempem na aba ha Awurade afa asafo yi so ama ɔmo adanse dan no ɔmo ba yɛ na yɛ suwo aw na onim sɛ ɔbɛnya bibia sɛ ɔwo baako no ɔnya 11 awɔ no te kɔyɛ mɛte kɔy anso na bronsam hyehyɛ sɛ ko kum baako na ka bɔ no anso Cedar Nyankopɔn ka sɛ woyi baako de a yɛbɛnam so asan ama no dodo a ɛnɛ ɛna foforɔ san ɛyɛ dan ɛba no baako na asan aba no deɛ ofiri mu no sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɔyɛ ɔbɛɛma deɛ owuyɛ no na ɔyɛ bɛɛma ɛnneɛ mebɔ mpaeɛ ma sɛ wokura nyɛ bɛɛma nyame nane no bɛɛma ma na abɛbi ɔmmara mɛhyɛ Awurade animonyam ɔyɛ ɔbaa kɔ Awurade nane no bɛɛma na ɔmɛnyɛ abɛbi o na ɔmɛhyɛ ne nnuana nan mu afei to adanseɛ no Bishop nyame hyira wo ɛno akyerɛ maame de ne gyidie abɔ Cedar hanom a kyɛ sɛ deɛ bɛsi bia ɔnim sɛ Onyankopɔn bɛyɛ ɔsɛ ampa na wokyerɛ wɔ hɔ ɛma ne kɔtena abusua fie mfihyia maako edunie ɛhɔ ano ɔba papa nkyɛn no ɔsɛ papa baabi aduru ne deɛ menim sɛ ɔbɔ mpa yɛ ma me a mɛtumi afiri abusua fie anya baabi papa atena Bishop kyerɛ na akwankyerɛ sɛ ɔnkɔyɛ ɔse anwanwasɛm ne sɛ wɔwi akwankyerɛ na ne ba bɛɛma frɛ no sɛ mama wosi efie ni wa afono de a ma high flat bi ama wo etu ɔtiwe ɔkɔ akɔtena ne flat mu ɔmɔ wo nsɛm Awurade tu agya hɔ mo mehyɛ nkɔm to sɛ wofiri flat na mu na ɔsɛ kɔ wa wo fie ɔkɔ ɔba fie akɔtena wa ahyɛ Awurade die animonyam obi bi a wohwɛ me a wotie me wo a wowɔ dɛm ha nipa bi edi w'ani megyina adanseɛ so sɛ Awurade mmie kwan ma wo Awurade mmie akɔma so adeɛ kwan ma wo wɔ Yesu deɛ wo type yɛ no emre mu saa ma wo wo a wobɛ type yɛ no emre mu saa ma wo sɛ yɛ wo ba sɛ yɛ awaresɛm adwumasɛm sikasɛm apɔmɔden abusuasɛm Awurade mmere mu ma wo Bishop yawe sira wo sister Kamfo Bishop adeɛ a yɛ me fɛ wɔ adanseɛ mu sɛ maame ne kɔ flat no ne nneɛma dada ne yɛma na mfa baako kora nkɔ mpa mo no kitchen nneɛma mo no
Mission come to them. Radima at the foot from our bravo. Radima at the foot from our bravo. Radima at the foot from our bravo. Jumemo and your fofro. Our Rebunya fofro. Manumunya fofro. Oma Wobi Manso. Obi Closo. Omunya Sika. Omonfro. Omomoa. Sumeye. Omamba Boao. Union Muye. Yamekobiakoma. The friend destiny helpers. Destiny connectors. Destiny helpers. Shebremu abuafo. Arade chemao. I take it. And then the nation is Fanny Amadam Kobio. Oka we say nyame ani monyam. Oda Nyankopon ase. Cedar. For Christ. Me hwe de papa ya mami amintumi nka. Esuni awerho na me de ba ha. Nanso me hwe de papa ya. Papa kwankyira o kyira mekitwa bi. Mipo me ya say na papa kwankyira o kyira ide. Enu kuansi na me bayi. Ese ma me frat no wo na basi wasiesie mo nyina. Eni amada nyina ya to agu. Daddy me da wasi bebre. Erade na aye. Ye de ni mo nyam ni nyina ma erade. Erade so nka obi akoma. Ma onye de chance ma. Amen. Oba pemfo me de wo hye erade nsa. Bishop erade nyo kese. Amen. Ye ma me so say. Eba abusum mienu ni ene wo hye ase se. Ode na fidie ato sompa. Ose akane ni otie ho dada. Na afa da kopɛ. Ode na fidie to obe wansa sofofoforo na sa wo so yi. Sompa first service. Na afa nso anwumra nso Cedar hour. Osofu nkyerɛkyerɛ de. Ada form. Osofu ka asɛm a etomi tirim. Ti maami wase anwumra bia na ɔte ho. Ahomache na ɔte ho. Na ade a ehu ne sɛ. Ne babema ɛwɔ abrokyire. Mami si sebi o yade eka no ne beya ne suso ne mu ne beya ne mani sika to aduane ne bibibia afa ekọ afinie onim ne asie ofre ne ba na ne ba no enka hwenkyere no ene amamu nye sei sika ma course ma omuso maame ho ase maame so atewa no osu nti de oya ne se ye bompa ye wi ano afre momompa ye maame na mente me banka saa emu anu ose dabi meba be pia asase no so na ba bi odifo no wono mapa nanim ti ye wada bi ba busumi ni ena maami be pia ha obe pia dam ha no bishop wode na asem to wanim ampa o kira ne ne onkoye na won wasam ne se ogbonfia oye no eni tina ebe na wotwe ne bana nkasa frɛ no atam sika de amo maame no asese woni di nkoma maami si se wonim sa ho mo ni ti ya sa adwuma ne da e ka so obe pia nhyanka awurade din oda nyame ase tie se asomafo Paul anyame ho krokra hye ne ma yes ni handkerchief esan yade ni sunsum esan yade yes o se mpre ba ko ni mpre nu nie ena na me pese me ba mo nchen anso Satan si me kwan enti wo boronsam osi ni pa kwan bo awoma na osi kwan wadwuma na osi wapoafo kwan anso so no na kyese we ye boronsam nsa na adwuma won se mama o se na ne ba no ono ana boa no aso de na ye ya ekọ afe de na kwan na si eye wrade na ye baby oba no bia be de ne hye wrade nsa ya me mo ne ho ban ya me ma na de ye nye yie na ne nneoma koso a ebi be so na wo so waka say awo ye yes e me ka cho say to da tu anamo ma me ya ntu anamo a ko be hye dem ho esu na wanya koma ya de na ne bibi akoso na wawu mama me de wo hye wrade nsa me de wo manyina hye wrade nsa de wrade ase for Christ. Adia Cedar nyamia ya de mintumi nkada. Na mesra osra nwode de ma Cedar. Na Nyankopon ma wosra nwode o ma bambo. O ma we kodro honhom. Woni wa pamfo nyina. Nyame ma we kodro honhom pa. Nyame koso nshramu. Me de Nyankopon ase de Nyankopon ya ma na dum nti amen. Amen. Na ba onsem awurade. Wa o ba onsem onso be fa danse. Amen. Bon sema rade bon sema fio.
ye Everadin son Juma. When I can't say any ye bium. When I catch us say they are say and say that be your Everadi your na ana. Then buy a baku pa uye no. Ufrimu na plan 11 years. Oh the Everadi my God. Your mama over neba over 1 year. Continue kebium. Otua na mono. Eti na me catch us say. Ye wo problem bi wo how ni bi wo ho ye to na mo ba nyame fie ebe hu nyame so mafo nyame akoa de nyame de ne nwosra konkron no aso no so se onfa ni ma afoforo no wo ba be hu no adanse etwa guo nyina otu anamo eba Cedar worship center yes and no na ye kan cho se brano ye program kese sa program no bi esan edru so but no na your friends say God of possibility prayer festival a May edition meka ochena echi ya ifia de ya a first May program kese ekoso o how no wa manye ni nyina no ya fabra sɛ de ɔmo so di adanse no o so be di adanse ni bi amen adanse ni ye pi enye ni nyina na ye bɔ bi so obi obasi dade onim sɛ adanse no fa ketu bi pa ne ye bɔ no TV so ma wo hwɛ bi na ye bɔ no radio so ma wo tie bi ɛno nti na me kanfo ama wo sɛ ɔkyena ya wada bia no ɛyɛ canceling na efia da we ye nimu ye program Kessia ya to this God of possibility prayer festival. I team ne say my family. Abushia be na mako tumu. Me here rade abasa se rade mwane. Yes. Abushia bi wa nipa na sa. Nipa ni nyina ewu. Abushia bi wa emumba nyina aware ayabasa. Emumba meme nyina sika se meduma se ayabasa. Emumba buru nyina abrabo aya kobesie okwa na wase ya sign o mabrabo na adane ensa ne edubone nom ne adwaman enya de omopeno no aso sasa san busua no apama ewa busua no na edu wonya ebusua bu so yade abusua no kwasem busua no aye yade say na oti adanse ne bi abrante no odi adanse so tie yes sir omo de no ko hospital aso na fe na yade na anoaye yade bi wo ho a 2 meter echiro enitire Yesu so obi yade a o so wo sa so fi ni panu on ka say yade o just say san ade no sunsun e de head pa o so obi bi yare my God the sense obetime de na ba no fa na ba piem efiada de wontime mfa no ma no obetime de no photo de ade aba na fiada no oba wanka safa oye bako na twere wudin ene nipa ye de woto no ne ton a wo bo ye kwa busua no mu na ade a edinya wo fie ho a edumunya no Bible say wo sra ne nti nkonu abaye den papa Isaiah 10:20. I say because of the oil, every yoke shall be broken. Hallelujah. Amen. Ede fiada o chirechi fiada ya and a program no ekoso. Enti me kan forward dem ene dem me catch us Cedar hour no. Yes say mo kakra. Obo de yade na yew na yew se obewu awo no yew se de onya bibio de influence na yew se de on san kan biem sa oti amanfo dance na ke se ene da so da hoye dan ma ene da so wo ho se obetu gidi anamo a yes so obedi adanse yes lord ye no mercy obetimi afre me sane out amene ni team ye no obabo mpae also betimi aba program no bi obetimi abisa asafo no wo hen e wo Kumase Achumako for Ridia off Sunyani Road. Now messi ni 0557 0557 000 967 Mitimubium 0557 0557 000 967 and a 0557 30 90
80 no man I am boy told I say we to work keke da hia dem no na wa frɛ e bi ene kura de wo hia so kyerɛ bi no wo ba frɛ sɛ asafo ya meni omobɔ mpaye no e wo se how dey wo se me from no man no biom 0557 30 90 80 no me twa to 0553 53 89 0553 53 89 no me se ne mi ensani nyina no obetime ayeden afre na no say ye bie line no tumu eye nura enura bana no mo am follow Cedar awan won amanfo dance ya mo so no mo feel no mo die omo wo mo fie e na mo follow Cedar awan enti wa dance ya fa no fie e na wa dance so fie enti efiada e program obesisa ba bia me wo no ewa eya amanfo free chire ba a bit me free and crying a be free Eastern Radio Kofodua a be free Tamale a be free Takwa a be free Sunyane Techi Mai in Kransam Yina baby if a be free Cote d'Ivoire normally Togo no Munina program Oba so don't person that solely fear Obenya baby I then ada kama I won't take a tribute in Mubenya and share light in plant waha o phones be no be charge for aye nyo kapre yes so person so say wo na busua bi na eba na so wo de ope guest house bi ana say hotel bi a offer your numbers na ye betima ye hotel reservation amount wo be duru ya na ye do ko na bako pebe bi aye de alloche na wapa program no to be afia da class ya fofida e holiday because enti o china ya wada o point djuma kra obeti mesim o person obeti ma ba cancer no aye dai o wada no dey aye program obeti ma betwa one day to say obi come mountains no obi ko twen rade ni no e na fofida ne amfa mo man mra because ebusua no apambu wabusua no ma edi ya maninya hwe ka wo bo wo mofra no hwe investment a wo ye hwe school fees a wo tua me se ka what media talker simfia sia bonsan enti se nkora no sa apam na wo fie no be che nkora na wa bregu je to da fa nkora no to anamo akrabu wo so anya ade obeba no fa ni photo be girem se ewrade kasa se na me ma for the photo no to TV na ni radio no so a onyame de ne sa kan won obe peja wa so ni fie ho a onyame be hye no hwanu mo nyame hira no nyo kese say na o follow Cedar hour ene de bre wo e ya dance so a ye nie no eno so ya kwanse dia esi ye hira kwan no kwanse na Cedar worship center de ya ba fidie so Cedar hour ya ma ye dia dance Sompa first service ya ma ye dia dance nyame hira peja wonsuo na ya mo mpa enwe so sa so and our documents biana so o phone o pese ye email ya teso o train bibi pager ade bi o pese ye boss on pay pager ewrade magina fidi kase so enanumre empire medical bonus obi bia o follow your Facebook YouTube obi bia o tie radio TV ewrade so ma wa dance ne bi amen fra dance ne ma amen de bia o hwehwe ewrade ma wa dance amen afensuo na wa peja no me hyenya me tumi ne nyame ahoɔden sɛ mbowura nsuo no mo amen nsuo no na ne Yesu mocha amen na ne ayaresa nsuo amen na ne nsankyerɛ ne nsuo amen nsuo na ne miracle water amen na ne healing water na ne the blood of Jesus amen nsuo be ye bia adanse mara documents bia wa peja sɛ ye wo cell phone sɛ ye wo CV documents bia me fra dance to so amen nyame wo sraku so amen picture nyame tumi ento so ewrade ma wa dance wo Yesu temo ka amen prensa amen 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 mo Facebook na YouTube ring na mo type amen amen and mo type wa dance mo type search nyame hira no onye okese Yesu ya toma mo etode ya mo bisa se da be na sofo no ye cancer ye pese be hu nyame divo e yo kira ya wada bia nyame de dom ya wada bia ya no pa no nsia kosi ewia dumienu
ufre no mess no so a ye no ebekasa mo a mo pese ye no mo bompa nwumre ye sane out mo fra ye no mo mene metim ene wo bompa kosi se ebese aba wo chen o kira no sane abofo no ka kire Sarah ni Abraham no na wo so nyame ama wo adanse okwa da nyame ma wo damo home na de papa nchew nyame ma wo so da ye papa wo Yesu Kristo demo. Have a good night. Bye bye. Radenya kupon sumame sememra seni dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare